Ah, so see bisa. Enya bokosa. Enya bokonso ye bisa. Ya sembia ya pa. Na anopai ya jade ya sorry aba no pen mutie ofie na. O de awura mu hai. Ade na do nam. Yebeda yitiefo ina ase. Na yebeda musoso ase kwan a asam ne ba ya muso mu. Yene mu kasa sane utie voice no kura no a obi ate mu ni na mu kasa prakura ennim se bibi esi kura no a mu voice a mu di kasa na tibi kire se ene no ye modu no asa nto e die aha ma ba yi die asam bi a awro ho asam na yebobo mpa ye se na yemfa nchichiri ye maame no ye maame no ye be chichiri no eno Ghana mpenufo nyina both and ye president hwe nyenya abo asam no obi biara obeti sa asam oyina no anya asam a ede agise obi a sebi obi a we befo a owo ye ne de nso obi wo ono na wi asa obaye bibi biara anya no hu woti ya so se we nya hwe na anya omu asam na ye ka omu a omu ti sa asam wo ya be ka omu akoma to say utuo prekope yes obi a wo boa wo kakra obi a asem bi ba yetimi suma no we asuma o o man no kosom osuma nyo no an personal yi o man som anka president ni nya ya anka ono na ekọ wontimi nko no ono nko anka president ni nko abetimi akohia regional minister ni wo amaka but ono wonko no hwe delegate a wodo ko asem esi bomba defense Dr. Manibuama Murta ni wo amaka no ekọ nipa beye nwotwe na ekọ president ono nko an ko ana we akotumti no we ade a eyawreho nti no enam saa nti we as a media monitors no Dr. Samuel Sapon we ye patron we Dr. Samuel Sapon media monitors patron yeah hey enyagro enya ne since ekuo no bae fa phones mrebi etwo mu kwana na ma bi enkoyi a me members no start say omo ka asama enkoyi no ana from Accra directive to ono na ye mayor of Kumasi. Wow. And our frey aden and e ka say media monitors na enkoyi ya boabo ye hu bebi a emfanfa until members ni say no ana say e be didi wo se debi bibi sa no mumpa ma kwai mo na ye ne mun kasa. Wow. Nti we ni pa bi a wo ti waye mu patron na for so many years and ebepim ne ya onyankopon atun sa fra no ndien no ye mamo oh na me kanu wa ma ye phones da to phones mamo se mumfa capacity no one some radio so credit so that time na eja wusu na ye media monitors chairman credit fa kakra say munji win ento credit what me bombo ni sign him but unsa ye to aba me be ye chairman inside of nanka be ka say adwumadie no ye mpe obi so embe so yase me ne executive members no media monitors kwatena no na hwe say anka nya bone say ye ma no ento aso as mo patron say wa ye bi da yeah. Even though now officially an appointment but na muhunu say still na no why patron in opposition or the my abana ba say na no that's why media monitor say NDC community serial callers no on so anya mo patron ya petro ana BBC abe nti we say a big blow ye ni bebi a yemfa fabium this e bia onyankopan adoma na yempenufo obi mpenufo ni bi hu say aka ne saade a onyankopan adona say ye de kotino nim a no so beso yase every say ye draw so this year media monitor so now ye chairman senior maharaj dia na mo na isi amutu na mpese me hu de nti a no pay wa ba bibi wo ho a mo pese mo ye anamo a me to minimum executive members no akwa bobo ani mpenufo binimo a me no mo ekasa no say de tien say ye bo party no dowro na ya ton party no wansam
na obi a wɔsɔ yase ɛne yɛ mpanimfoɔ tuturu se ama bibi aka wɔn sɛ dia media monitor sɛ di adwuma no ɛde bɛtu hɔ for 1 week sɛ ɛbɛfrɛ radio so no ɛnyɛ yɛ dɛ sɛ obi a wɔyɛ mo petro na prɛko pɛ se ato no na afei na yɛ soso ebie line a yɛfrɛ me senior ebie line a yɛsɛ baba yɛ araba akomi ebie line yɛsɛ organizer amankwa merku senior ɛne agawowa agwangolu ɛne serious ne callers no chairman why na yɛsɛ ebie line yɛsɛ a yɛfrɛ no ɛna yɛsɛ debi okay awuraho asɛm nti ne deɛ ɛtu yɛ no so sɛ Ghana president yɛ John Dramani Mahama ɔne na yɛ president ɔne na yɛ biribiara wɔse Ghana flag no kora no na why about yɛn callers nti ɛnyɛ yɛ nigye sɛ yɛbɛfrɛfrɛ saa ama yɛ petro da fam nti ɛno no nti ɛna si debi wei deɛ onyankopɔn adom a media monitors ne callers ne nyinaa no yɛde adwumadie no ɛde bɛto fam na esumase no tutu nema ekopim tama ebesa aba back nti from enne we caller na sa wotimi ni as a uchama ebuo nti ene nhihyeye no o say ewuntimi enye dom without penimu wuntimi nye dom without wo leader nti no executive members of media monitors no ana ya yesa nhihyeye we ene reto amansan na say from how ekopim akra Akoma radio eduru ho we caller bia na sa wuti chama maraj medina ene nkabo a medi koya calling no mo suspending for 1 week na mo patron ene mpanifo mo afri mu nti no mo ne abusuafo nyina no adi ya o ne oman ni nyina ya odi aye di no soso no onso so mo nyina mo soso mo maboa ma bibia koso kama nti busiafo minua senior Maharaj in fact or send voice note of frɛ ɛna anopai ɔno ɔmo de ne media monitors NDC de ne media monitors yes ɔmo monitor radio no mo contribute ni ade na asɛm isi ye no ama ɔmo so patron Dr. Samuel Sapon apart from ɔno so mpanifo aka nyina no mpanifo a ɔman no edwumadie na no mu kodie na arahusemi siye nti de all kanyina ne say media monitors effective ene from a neko no omo contribution on radio ni nyina no ba wie for 1 week for 1 week the omo suspended for 1 week after 1 week you know ombesan aba na yebeti omo kan radio so nti ya bobodi no abobodini bia ne ade nti I think say yes was here it's in order say we hear mampani say na wotwe edi nanimu ne nhihia ra nyina no watwam enne ekoka memenda nansa oman no yehye tuntum na say yawdie mu ene ewo nti dwumadi ahodo na yedi nyina no watimi hu hwe yen platforms ahodo nyina so a sana etienti senior yedase de na ukatwa to ade a meka atwa to no se ye mfa encommons ewiase wo yi bibia no a no condition is permanent bibia no a se sana tia ensakrai bebam ewiase so nipa nsahwe enti ne yemfa odo ne abotre mfa ndo ye ho enam sei nti o okra bia beka wo ahwe na die na wodi kɔ onse menua ye ka no wo kan Samuel Sapon ne papa yo me say me wife kɔ Samuel Sapon ho say ye kwa akɔchia no ye duru wo no na me di moto 2 times kitikiti bi na me wife ti so wo duru no was my right ade me say ade one of ade was moto kitikiti na wodi oba no debi kwala ba ko bisa moto bo ese wow yeah sa papa we obia wu ben no a otumu say wa ben nipa bi a otie wasam enti
yɛbɛsrɛ sɛ obi biara wodokuo bi ada political party anasa ɛnyɛ amayɛsɛm koraa anasa amayɛsɛm koraa no a dɔ nipa yɛ bie ku kwan na fama obia ɛnyɛ hwee nto wei bi nti nnɛ samasapɔ wɔn ɔma ne boa ma nnɛ wɔ wɔn nti ne sɛ woyɛ wadwe sɛ woyɛ kakabi nsɛm asɛm ba wo ne wo nipa ntɛm yɛtofo anasa yɛtwe wo adwe ase biribi so a wo sɛ wontie wei nti amanfoɔ yɛndɔ yɛn ho yɛndɔ yɛn ho yɛndɔ yɛn ho paa yɛndɔ yɛn ho na yɛmfa bɔne nkyɛ obi yɛ wo biribi na sɛ wopɛ sɛ wo explain a yɛ asetie obi pɛ sɛ wɔka biribi kyerɛ wo a yɛ asetie ɛnyɛ hwe nti wei nti nti ne wei ni nti no ama membie kwan ma kasa bebree sɛ ebia deɛ bɛfiri sɛ deɛ ato yɛ no Akoma FM 87.9 Kumasi yɛbɛhyɛ obiadi sɛ yɛbɛhyɛ obiadi yɛda ase baba senior maharaj yɛda ase pa usia meba biesi ho na mo hwemi hwese na esi yede esitie ampani ampa em se o mo confirm na ete sa se ara ho sɛm a yɛnyina no yɛteyɛ sɛ wiemu hyɛn sojafo wiemu hyɛn ɛde nipa nwɔtwe akwakɔ hwe ase ɛwɔ ɛyɛ adanse mpotam hɔ a saa nipa nwɔtwe nyina so atimi ahwe o mo kra enkwa no na yɛnyina yɛadeɛ bepem asante mantem a Dr. Sapon a amanfo nyina enimu no from regional minister ababɛyɛ KM boss na asefo nyina no ɔkasa atorenkyeme ɛho bi ɛno ɛka ho bi ama sisi a mekasa bepie mu wɔ abusuafie asisi a sɛ wohwɛ machi a wohwɛ nyenya a abɔ ha nyasam ketewa kra adɔfoɔ etwa adwo esu ejiareho fi sɛ wɔn nyina de hye ne wɔn ade nyina ɛyɛ Dr. Sapon ɛna wafiri mu yi esi a no yɛne adɔfoɔ wɔn a wɔn wɔte ɛyɛ community hɛse nyina abepie mu ɛwɔ ɛyɛ nabusuafie ha esi a mekasa yi ɛyɛ ajadwetwa yɛne ebinom abɔ nkɔmɔ Excellency John Dramani Mahama, the Vice President, Professor Nana Jane Opoku-Agyeman, who is with us here, and the government of Ghana. I have the unpleasant duty, sadly, to announce a national tragedy involving the crash of a military helicopter this morning around the Adansi area in Ashanti region. Government regrets to announce the demise of the following persons in the tragic crash: Dr. Edward Kofi Omane-Boamah, Minister for Defense; Alhaji Dr. Ibrahim Murtala Muhammad, MP, Minister for Environment, Science and